kapayapaan po ng Panginoong Diyos ang sumaatin po nawang lahat sa mga oras na ito. Sa lahat po ng ating anianom pamacho sa don hiri mo no yan me frame ya me yahudu wi ase afana ina wanom tie Dwumadie na bio asana yɛbɛto aso no mama yamompai anianom mama ina yamompai. Ama naming dakila at makapangyarihan. Yan eja. Kutumfuwa na wakasiye. Nagkakautangan namin ng aming mga buhay. Wa. At lahat ng mabubuting bagay. Adewo. Yang pane yanahuwa dinene anipa biara soka. Muli po kaming sama-samang lumalabas. Adi biara yawan wasatina imu. Biyo. Yan na yaba weni mu kronkron adija. Araw at gabi na amin pong nararanasan. Ayabawa yan ako mamuwasa da fadi. At kabutihan. Wayan dada asatina mu. Ang karamihan sa amin ay Yan na yahunusan ni wayemuye na wane pasi dadi aming kapaligiran. wayan mu. Womuse mududu wonu aye hiafu. Araw-araw. Ehu bebre no na etwa yen ho ahia. Aso ye wogidie ne arehwemu ne ahotoso se. Panganib Wone tumi a loob ng aming. daane da nyina yen free hu ne amane mu. Maraming salamat po. Na ayawo na wamaye na de biara yehia Aming nasusumpungan yada wase. po, Ama. Wo akwanya biara yen saka na setena mu. Kaligayahan at kasayahan dahil sa mabubuting bagay na aming Sade beya ebenya ni jiye na pag-iingat mo ene sa aming ahoto mga mahal sa buhay sa pagkakaloob mo ng mga pagkakataong so obaya ho ban free yadofo obaya yadofo ho ban tawaran. efree enama ensem yen sanso aka akwanya de befro Ama, patawarin mo po sana kami. yada wase. Tawad na kami. Sa daane da nyina wode yen bone chayin. Sa oras na ito, muli kaming nakikiusap sa iyo. Samahan mo Mayamra to cheye se de dia che wona po ang bawat wafum yen no. Esra wo se kan yen nyina ho. namin Ahira wo kora biara. palatuntunan ito. A wo beka yen ho. Tulungan mo kaming lahat. Laging Ama ye tie Dwumadie. mga puso, ang aming mga pagkaunawa. Esra wo se Pamamagitan ng mabuti sa pamamagitan ng iyong mga salita. Na mayen ntiasiye. Sa de be betumi anya wonsem ntiasiye. tuto ng iyong mga banal na katwiran. Na sa kabila ng sari-sari Aye na yetumi hunu sani ya de wuhia se besua wotena nensem. sa maraming mga Ewom bagay na ito, se makakita kami ng kasayahan. enama bebre no na mani padodo no areho. Ano man ang aming kalan, Yaso ne nyina achi enya wo mu ani gye may Diyos ne ahotoso iingat sa amin. May na braboy mo amfa ho ne yente bia ye wo mu pa rin kaming ye gidi sɛ ye wo Nyankopɔn bia ye betumi adwane akɔ ne nkyɛn a ɛde ye na kusɛm abato n'anim pagtitiwala. ye nyawo toso ne akokuduro wɔ n'anim ye tumi abuye Ang lahat ng bagay ye gidi nyinaa mu aka sa oras bio utumi bɛsɛw na ye gyae ade biara yɛbɛyɛ no saa mmere mu ahyɛ yɛda wase pii ɔyɛ agyenkwa Kristo Yesu din mu amen. Live po tayo na napapanood ngayon dito sa UNTV 37 at sa Dwumadie ɛkɔ so live ɛwɔ UNTV 37 ne Facebook at naka-live stream Yan po tayo sa nkɔmmɔdi afidie ahodoɔ so wɔ Facebook so kami po ang members ng Church of God. ɛna Dwumadie no so ɛredi ahim ɛwɔ MCGI nkɔmmɔdi bi so wɔ YouTube. Yɛn ne ɛma yɛ free members Church of God International na yɛn yɛ MCGI Dwene Nnipa. Pagkakaisa sa
bayang pinagpala ng isang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay ito. Ang ating lahat ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hirap. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. Anong sarap, salamat kasama sa kapatiran. Tunay ang galinga, lumiliwanag na sa mundong natirimlan. Ipinapahayag sa Diyos ang karangalan. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay ito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hirap. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. May pag-ibig, may pag-asa, pananampalatayang gumagawa sa mabuhay o kamatay. Kay Jesus tayo'y magtatagumpay. Ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hirap. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. Ngayong gabi po ay makakasama natin bilang virtual audience ang ilan sa ating mga kapatid po mula sa MCGI o sa members. Another wana wa kayan ho ya ho manus wana yan may members Church of God International Free Kalo Shia dan. Gabi sa inyo dyan sa Caloocan. Yan mo yan ang musinifo brother Joshua Abdu. Mawajo brother Joshua. Magandang gabi, Kuya, at magandang gabi rin sa ating mga viewers. Brother Daniel, mamu niyo na Jo. Sa pagkakataong makabahagi kami sa programang MCGI. Asadang kawin yung kupon. Tulong po ng Panginoon ay tuloy-tuloy po ang pag-abot natin sa ating mga kababayan. MCGI Dwene Nnipa ho dwumadi wa Nyankopɔn mo wane na ho mobrom yetumi Magandang gabing pagbati ade dwumadi no kwadru nipa dodoɔ no ankyɛn ne yɛ nkromufo a waha yi. sa iyo, Kuya. Na bio ma mo nyina jo hwia da wa Caloocan MCGI hwia da na waha yi. Yɛ nuanom a waha yi nso kan brother Joshua Abdu Free Caloocan. Abot sa ating mga kapwa-tao. At kasama rin ang atin pong ilang mga kapatid na nasa virtual audience natin ngayon. At sa tuloy-tuloy po nating Na yɛ nuanom kan yɛ no ho. ng Panginoon, maging maliit na kasangkap. Abinom wɔ ahoma ne so, ebinom nso atu wɔn ho agu mmɔntene so. Ti asadanka wɔ Nyankopɔn sɛ ayɛ Nyankopɔn akonde ketewa bi sɛ Nyankopɔn tena ne nsɛm beduru nyɔnko nipa nkyɛn fa hɔ ne kasa a woka na wɔde a ekuta wo. Ade nyinaa mu no anate bia biara mu no yɛbɛtumi asom yɛ nuanom na yɛ nyɔnko nipa wɔ akwaneɛsɛ biara wɔ Nyankopɔn ɛbɛma ho kwan so. Nipa abrabɔ sɛsɛ de ayɛ mmerɛ yɛkasa fa abɛɛfo nimdeɛ ho a
sa kawalan ng Yeye nimdiye na matagal na pinag-iisip aba. Kane no yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ no mu anaa yɛntumi nyɛ. Agye wo dwene kɔ akyiri anaasɛ wotu anammɔntenten na woatumi ayɛ. Nanso ɛnnɛ abɛɛfo nimdeɛ nti yɛhunu sɛ yɛnum aba abɛyɛ mmerɛ ama nnipa kora tumi didi dwuma abere a wɔmmerɛ. Nanso munim sɛ saa nneɛma yi nyinaa twerɛ kronkron no ahyɛ ho nkɔm deɛ mɔma yɛnhwɛ. Siri frɛ maame ma me na mɛfrɛ maame. Ɛnɛ aba abɛɛfo ama abrabɔ mu ayɛ mmerɛ. Na sɛ womia adeɛ baako pɛ so a na watumi afrɛ. Ɛnɛ wo maame wɔ Saudi Arabia fa no baabi a wo ne woyɛ ne faako a wowɔ. Ɛnɛ abɛɛfo nimdeɛ ɛyɛ nimdeɛ ahodoɔ a yɛaboaboa no wɔ applications ahodoɔ so wɔn a wɔnim nimdeɛ. Ɛnɛ wɔn a ɛde abɛɛfo abɔdeɛm-nyansapɛ no mu deɛ ɛdi dwuma. Na ne bota yɛ di kan ne sɛ ɛbɛma adwumayɛ ayɛ mmerɛ na atumi asaw nipa haw bebree ano. Na abɛɛfo nimdeɛ a nipa di kan de baeɛ no na ɛfiri tɛtɛtɛ Stone Age abere a wɔn de amotumi de ɛyɛ nnadeɛ anaasɛ aboɔ wɔn nane aboɔ de yɛ sekan ne nnadeɛ mɛyɛ mfirinhyia pɛpɛm mmiɛnsa bi nie. Na yɛnom ne nneɛma ahodoɔ a ama nipa brabɔ ama na yɛ mmerɛ ama ɛnɛ yɛnya nyinam kanea. Tete mmerɛ mu no penicillin wɔn nya nyinam kanea 1928. Na yɛn ne hwehwɛmu a ɛnɛ yɛbɛto dwa. Ɛnɛ yɛwɔ nnuro ahodoɔ internet 1960 automobile anaasɛ car 19th century mu ne baeɛ. Ɛna alphabet anaasɛ nkrata ABCD. Na ne ɛda nkyɛn so saa abɛɛfo nimdeɛ yi ɛsan so de ehu aba nipa abrabom ebi te sɛ topayɛ a ɛbaeɛ 1945. Na emu ahoɔden tumi a ɛwɔ mu no yɛhunu yɛn ɛwɔ Hiroshima ne Nagasaki ko no mu. Ɛno ɛna ɛma Japanese foɔ man no ase hyeeɛ. Deɛ ɛda nkyɛn so ɛnɛ yɛde nnuro aba a ɛtumi bɔ nipa yadeɛ te sɛ virus ne fungi ɛne poison ahodoɔ. Ɛno na yɛde kum nipa de kum mmoa ne nnua. Anakafo ɛnɛ ɛde tuo aba ɛnɛ tuo wɔ wiase bebree. Enipa atumpɔn afiri adeɛ baako ma kɔ foforɔ mu. Yɛda ma abɛɛfo nimdeɛ ne abɛɛfo mfidie ahodoɔ so. Na saa abɛɛfo nimdeɛ foforɔ ba a ɛnɛma sesa wɔ wiase amanyɔsɛm enipa nkutahodie ɛne dwadie mu. Cyber security ahobanbɔ kuo ɛnɛma ahodoɔ kɔ so wɔ internet so ɛyɛ 5G technology ɛna nano ɛna hypersonic mfidie. Na ama yɛn adwumayɛ ayɛ mmerɛ ama yɛn nkɔmmɔdie nso ayɛ mmerɛ. Nanso bɔne a yɛde brɛ nipa no abɔ apete wɔ wiase afa na nyinaa. Nti abɛɛfo nimdeɛ ɛyɛ nhyira ne nnome ma nipa. Na sɛ yɛde di dwuma wɔ ne tenene kwan so wɔ yɛn mfasodeɛ ma nipa. Nti yɛn nyinaa hyɛ ase afiri fie. Nti yɛkyerɛ yɛn mma ne yɛn awɔ ntoɔto so frɛ bɛba no ɔkwan bɛfa so de abɛɛfo nimdeɛ di dwuma. Na ɔkwan bɛ na nipa fa so de abɛɛfo nimdeɛ yi edi dwuma ma ne bo wɔ nipa. Nanso deɛ na twerɛ kronkron no reka fa abɛɛfo nimdeɛ ho. Daniel ngoma ti dumienu nkyɛmu na Daniel 12 verse 4. Na wo Daniel toto nsɛm no mu na so ngoma no kodoro wi yɛbrɛ no so. Nipa bebree bedwa ne di akwaneaba na ne wodi adɔɔso. Ayun, maliwanag po na sa panahon ng kawakasan, maraming tao Ɛyade mu da hɔ pefee sɛ ɛwɛyɛ mmerɛ mu no nipa dodoɔ no abedwa ne di akwaneaba. totoo po yan eh. Napakarami Sɛ yɛkasa fa abɛɛfo nimdeɛ ho a ɛyɛ nokorɛ. tayong Nipa dodoɔ no na wɔn mu dwane di akwaneaba wɔ wiem. eroplano na tumatakbo ng paro at parito,
ɛnɛ mpo de yɛwontumi nkan ewiemuhyɛn dodoɔ a ɛtu fa wiem ɛfiri Philippines ɛkɔ Dubai ɛkɔ Philippines, Hong Kong ɛkɔ Philippines kɔ Singapore. Yɛn yɛ ewiemuhyɛn a ɛtu faafaade bi a ɛnyae awia ne anadwo. Nnipa dodoɔ no na ɛredwane di akɔneaba. Onyankopɔn ɛka sɛ awieyɛ mmere mu no nnipa bebree bɛdwane adi akɔneaba na nimdeɛ adɔɔso. Ɛnuanom mmarima na yɛn nyɔnko nnipa twerɛ nsɛm no ahwɛ ɛnabɔne a ɛbɛba nnipa soɔ na ho nkɔm adi kan. Abɔ yɛn bɔne ɛbɛba nnipa soɔ wɔ awieyɛ mmere mu ho kɔkɔ. Ɛmu na nnipa bɛsɔre atia wɔn ho. Ɛsane adufudepɛ ne tumi ho kɔm na wɔbaakofo wɔpɛ sɛ wɔdi wiase so nti. Na yarewa huhu ne kɔm bɛba abɛgye nnipa pɛpɛm nkwa fi wɔn nsɛm wɔ wiase afa na nyinaa. Yɛahyɛ ase ehunu nsɛnkyerɛnne maako yɛaka yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia.
mo. Nti me Minsan, kaya sa dasrafuo bi asrasrade wɔ kwan ho sɛ traffic kyɛ ne ɛtɔ da wopɛ sɛ wɔma wɔn ana wɔkyɛ wɔn adeɛ. gusto mong bigyan, nakago, parang meron Kaya so ɛtɔ da koraa wohunu nipa dodoɔ a wɔakyi so pɛ sɛ wɔboa wɔn. Na sɛ wopɛ sɛ wokyɛ wɔ bi ade na sɛ traffic light ne so a na wɔkɔ a wontumi mpo nkyɛ nipa no adeɛ. Ɛwɔ sɛ yɛn mu biara sɛdeɛ. Nyankopɔn asɛm ne sɛ wɔn a wɔsrɛ wɔn no ma wɔn na nane wɔakyi ma wɔn a wɔsrɛ wɔ hɔ adeɛ. Ɛyɛ n'asɛdeɛ ɛnyɛ sɛ ɔpaa na ayɛ. Na ɛnyɛ sɛ bi a wɔpɛ sɛ wɔyɛ a no ayɛ da bi ɛyɛ w'asɛdeɛ ɛmɛntwɛn ma ne nka wakoma nsa. Wɔ Nyankopɔn ka sɛ yɛ mmara nsɛm deɛ na kyerɛ sɛ yɛ asɛdeɛ. Na saa bere yi, yɛn nuanom binom firi Caloocan City. Ɔmo firi Caloocan City. Sɛdeɛ bɛbɛtumi akɔboa yɛn yɔnko nnipa. Yɛn nuanom firi Caloocan. Brother Joshua Mawajo. Pagbati po mula po dito sa Caloocan City at kahit holiday ay kasama pa rin po natin ang mga kapatid po natin sa Members Church of God International Nasa na po afofida kra na. Tulong po ng Diyos kahit sa mga Yɛne nneɛma free Members Church of God International. holiday ay tuloy Caloocan. tayo sa pag-abot sa ating mga kababayan na talaga po nakikita po natin. Asadanka wɔ Nyankopɔn sɛ yɛtumi boa yɛn yɔnko nnipa. Kuya dito po sa barangay 87 dito po sa Caloocan City ay umaambon kaya pansamantala po Yɛkɔ barangay 87. dito at nakita po natin at nakausap ang mag-asawa po. Ito po sina Mang Roberto at si Aling Conchita. Si Mang Roberto po ay 69 years old. Ɔpɛni Roberto. Kuya, nagtitinda from Ɔpɛni Roberto wɔde 69 years. ng gabi kaya naabala po Ɔmo tontɔn wɔn yane. Efiri awia no mmiɛnsa kɔpem anwummere no nson. ng mani. Ang puhunan Nti yɛagye wɔn mo mmerɛ no bi. doon po sa natatanggap po Ɔmo tontɔn ɛyɛ Mang Roberto na pension aburo ne at may nabanggit po kanina si kwadu. na naipacheck Ɔpɛni Roberto na bosom yɛ akatua na sɛ ne pension sika a wɔde nararamdaman mo ano efiri. binigyan po ng reseta Ɔpɛni Conchita ɛkɔyɛ check up. yung po Ɛwɔ na ɔwɔ apɔmuden mu amanneɛ. ang Na abere a yɛtwerɛ nnuro ne maa no no makabili na aduro ne boɔ yɛ dene. Nti wɔn mo ntumi antɔ nnuro a bis na yung pong wɔn mo hia no ɛfiri sɛ ay ne boɔ yɛ dene. gamot ay binibili na lang po ng pagkain po nila para makaraos po sila. Narito po si Kyerɛ sɛ ne sa nka wɔkɔ akɔtotɔ nnuro no. Usap. Magandang gabi po. Wɔde sika no akɔ akɔtɔ nnuane. Ɔpɛni Roberto nie. Mang Roberto at salamat po sa pagpapaunlak ninyo sa amin. Ɔpɛni Roberto. Ay aming naabala sa inyong Yɛda wo ase ngayong gabi. sɛ wabɛka yɛn ho. Po ay nakakain na rin ng Kafra sɛ hindi pa mayroon kaming dalang kaunti yɛaba abɛgye wɔ mmerɛ no bi. sa inyo. Maitanong ko lang po, Yɛne dasoɔ ne sɛ inyo, Mang Roberto, wɔadidi dada. isang araw, magkano po ang Mamemisa wo ahen na yɛ a da koro wonya. Ɛfa so ahen na yɛ a wonya no da koro. mga 100? Menya 100 pesos. Magkano po ba ang inyong puhunan sa inyong Ako 300 tinda, Mang Roberto? 300 pesos. Mga 2,000. Ahen na yɛ a wode sika ahen Ngayon ho bang araw ɛna yɛ a wode hyɛ wo gyatiri no mu. ubos na kayo ng paninda? Mede 2,000 pesos. Ahen na wanya, na ahen na watumi atɔn. Mga magkano pa po yung natitira? Aka kakra bi pɛ. Ilan pa po yan at magkano pa kung maibebenta ninyong lahat? Ahen na aka. Sɛ wobɛtumi atɔn a, Anim. Tapos dalawa po. 120. Saka 140. 160. mede 120. 160. Oh, sige. Ayɛ Philippine sika no. Ay, ano, para
Philippines sika 2,000 pesos Ghana sika 348 cedis. Nakaubos na po kayo para sa araw na ito, ano? At nang sa ganun ay meron naman po kaming kaunting maibahagi sa inyo. Makadagdag na din po sa inyong puhunan. Tawaran na lang. Sɛ yɛbɛtumi aboa wo kakra wɔ ɔkwan bi si wɔ yɛpɛ sɛ yɛtɔ wo nneɛma no nti ɛbɛyɛ anka ma yɛne wo ni boɔ na no ma yɛntɔ wo nneɛma no ma wo Pwede naman po. yɛpɛ sɛ yɛtɔ no nyinaa 5,000 pesos ɛwɔ Philippines sika mu wode ba Ghana sika ma bɛyɛ 871 cedi Bayaran na po namin sa inyo ng 5,000 pesos. yɛbɛtɔ no nyinaa ma wo na Sa inyong puhunan. yɛbɛtua wo ka 5,000 pesos Maitanong ko sɛde bɛyɛ wo nso bɛnya adwatire yung gamot na ɛde adi wo dwuma kailangan po ni na amemesa wɛ nnuro no a gamot na yon. Anong kanya pong karamdaman? oyere hia no yadeɛ bɛ na wɔde kɔ akɔsa Sa ubo po. Sa ubo. Hindi pa ho ninyo nabibili. ɛyɛwa na wɔbɔ Ito po ano. Dala po ba ninyo yung awontumi mpo ntɔ nnuro no Mang Roberto, dala niyo po yung reseta? Wala po. Hanapin ko pa po. Hanap Hanapin ko pa po sa bahay. na hanapin afei na mɛkɔ akɔpɛ Ay, o sige po ano. Meron din po tayo kasing mɛkɔ fie akɔ akɔhwehwɛ clinic, may doktor po tayo na pwede rin po yɛwɔ digital clinic pagkonsultahan natin tungkol sa gamot na inyong kailangan. yɛwɔ adɔkotafo a Saan ba kayo nakatira, Mang Roberto, kung di po ninyo wɔn bɛtumi ahwɛ wo ninyo maitanong? ɛwɔ nnuro a wɔkɔ akɔtɔ no mote hemfa Sa 329, Barrio Galino, Caloocan City. Malapit lang, dyan lang sa Caloocan. Sige po, ano? ɛwɔ Bayon Galino Brother Joshua, dyan po sa inyong lugar, para kuhanin Brother Joshua no wɔbɛkɔ baabi a wowɔ no po natin si Nanay na wakɔ akɔgye receipt no gamot, ano? Para po hindi na ninyo mabawasan din yung inyo pong kita at yung kaunting maaari po nyo mapaikot. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛyɛ wo nkɔfa wo dwatire no Nanay, ano ho? ɛmfa nkɔtɔ wo nneɛma sɛdeɛ wobɛtumi anya sika no bi akɔtɔ nu Reseta at bibilin po natin yung gamot, ibabalik po namin sa inyo para makainom na po kaagad. wɔn mɛka wo ho ma yɛakɔ fie Makapagdala na po kayo ng pagkain din sa inyo pong kasama sa bahay. Ilan ho ba kayo sa bahay Na- na magkakasama? ɛbɛma wo nnuane a wobɛtumi de akɔ fie nnipa dodoɔ sɛn na ɛne wote Kayo lang fie hɔ kayo lang dalawa. yɛmmienu pɛ Sige po, ayan, meron na kayong panghapunan. May food pack po tayo dyan. Meron po kaming ilang grocery items din para sa nti sɛ woanya aduane a wobɛdi ɛwɔ hɔ tayong dala dyan. food packs ɛna grocery items ɛma Ninyo. mo yɛwɔ face mask a mo nso mbɛtumi ahyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ monya corona yadeɛ no bi ɛna twerɛ kronkron no bi yɛsrɛ mo nkenkan sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛtumi anya ahotɔ aka Nyankopɔn asɛm mama yɛwerɛ mfiri sɛ daabi ɛbɛbɔ mpaeɛ ne yɛasrɛ wɔ Nyankopɔn anim adom na para maipangdagdag ninyo sa pang-araw-araw po ninyong pagkain. anuanom a ɛwɔ wo nkyɛn no nso ɛmu baako so bɛma wo ɛmo na wɔne wo nanaanom akɔ akɔdi wɔ fie Ano ho bang sinasakyan nti brother Joshua ɛde mu bɛkɔ fie Mang Roberto? na sɛ yɛ a mokɔtɔn mo nneɛma na moyɛ nkɔkora ne mmerewa monyinyini nti yɛ a mokɔ a kae bɛ na ɛyɛ a mofa na ɔkɔ mo fie Malapit Yɛnante kɔ lang fie. dyan, o walking distance. ɛfiri sɛ Sige po, papahatid na po namin yɛ fie no wɔ ha yi a hindi po nyo ɛyɛ kwansini kakra bi pɛ yaang, ɛne ɔmo bɛfa wo akɔ fie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a po sa inyong bahay. ɛnɛ wo nante nsa nso a wo nneɛma ne nkɔ Dito sa woanya UNTV. ɔkaa sika ɔmayɛhwɛ yɛ dwumadie no bi po kaming bibigay sa inyo na isang tablet para tulong na lamang po kayo ng kung paano din na ɛbɛma mo tablet din, ano, yan po para mapanood nyo mga social media accounts po natin, mga Roberto. ɛbɛma mo tablet Mapanood nyo po yung MCGI channel, paki-like, share, and subscribe nyo po. yɛbɛtumi ahwɛ dwumadi no wɔ MCGI Channel so Roberto, malapit
ating mga coordinating centers, meron pong mga MCGI chapters. Sa mo ben dia ene yenhia dan no enso ben. Babi a mo wono ye wo hia da wo kalo kan. Mama ba ye na pono mu. Na okwan bia betumi afa so abo amo no. Ya ye krado. Wo Nyankopon mo wane na ho mobrum. Ade biara ye betumi anase ye nuan ma wo ho betumi dia so mo no. Momra ye hia da mo wono na. Naman po sa ating mga kapwa-tao, ano man po ang inyong relihiyon, kung kami po ay merong maitutulong. Say yenhia da Members Church of God International. Shia da no aye krado. So kwan bi wo ho no betumi afa so abo a yɛbɛbɔ na ba bɛyɛ Nyankopɔn tena ne akonde ketewa bi. Ɔpani Roberto yɛnidasoɔ ne sɛ wo yere so bɛnya ahotɔ na watumi anonom ne nnuro. Na ehia se yɛkɔhwehwɛ w'apɔmuden mu nso a yɛwɔ adɔkotafo a wɔnom bɛtumi ahwɛ wo. Ɔpani Roberto yɛda wase. Asedanka wo Nyankopɔn. Mama dane da yina yɛna Awurade ase na yɛsɛ n'anim adom animonyam ne ayɛyie wo Nyankopɔn de ada ɛfiri sɛ ɛyɛ wɔno na ɛnepa nyinaa firi no na Awurade Nyankopɔn anim wo nyam ne yɛpɛ sɛ yɛpɛ mu ka ɛfiri sɛ wɔno na adɔyɛ ne nepa nyinaa firi no. Ɔpani Roberto ne owurayere Rosita Awurade nka mo ho na yɛsrɛ wo Nyankopɔn sɛ wɔnyɛ mo adom na mo nsa nka n'anim nhyira. Brother Joshua asedanka wo Nyankopɔn Brother Daniel sɛ yɛ wo Nyankopɔn ne pa yɛde ɔmbɛkɔ fie. Yɛne yɛ nneɛma free MCGI. Yɛbɛtumi aka sɛ ɛba yɛ n'awofoɔ te bia mu a sɛ ɔbɛtumi ayɛ nkwa wɔn mo bɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn mo mfa wɔn ho nto afoforɔ so. Ɔpani Roberto ɔwɔ apɔmuden mu nsɛnsɛm na nnan benkum no international saan man po dako tayo napupunta kuya, napakasarap sa kalooban, may mga MCGI chapel po na po pwede. Baby biara yɛbɛkɔ no ɛyɛ atenka sononko yɛbɛ sɛ yɛwɔ MCGI hyia dan a yɛne anom bɛtumi akɔ ɔpɛ sɛ wɔtie Nyankopɔn so bɛtumi bɛbɔ yɛ asɔre dan mu. Ɛte Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛtumi ayɛ hina ɛfiri sɛ MCGI Dwene Nnipa ho na MCGI ɛhyerɛn. Animonyam enka wo Nyankopɔn. Brother Daniel Somue. Na obi biara wa Kalookan. Yɛne anoma ɛwɔ hyia dan mu hɔ no. Ng ating mga kapatid sa iba't ibang panig ng daigdig sa patuloy nating pag-abot sa ating mga kapwa-tao. Ano man po ang inyong pananampalataya, ang inyong wika, ang inyong lahi, ang inyong kulay, tayo po sa tulong ng Diyos ay nakahanda naman na sa atin pong maliit na magagawa ay maging kasangkapan ng kanyang kabutihan. Salamat po. Pagpalain kayo ng Panginoon mga kapatid. At tuloy-tuloy po ang atin naman pag-abot sa ating mga kapwa-tao. Paki-usap lamang din po, ano? Asidaka wo Nyankopɔn sɛ dane yɛtumi som yɛ nyɔnko nipa. Mga programs dito sa UNTV. At the same time, opening na po ng ating mass indoctrination. Yɛne anoma wɔpɛ sɛ wɔdi dwumadie ne so no. Ano ang mga pag-uugali? Wɔbɛtumi abɛtie asubɔ nkyerɛkyerɛ Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Suban ne wɔbrɛ a wɔsɛ yɛbɔ no asafo ne mu. Nneɛma a ehia sɛ yɛsua sɛ akristofoɔ no sɛdeɛ twerɛ nsɛm kronkron no seɛ yɛpɛ sɛ yɛne mo kyɛ
Saa nneɛma yi nyinaa ɛbɛhyɛ aseɛ bosome da ɛtɔ so aduonu. Marami po sa ating mga kababayan Na yɛnidasoɔ ne sɛ mobɛtumi de hindi makapagpatingin maadwene adi akyire. na meron ng hindi Yɛnyɔnko nnipa dodoɔ no a sa kanila ɛyɛ na ɔmo ntampɛ adɔkotafoɔ nkyɛn koro. sa kakapusan sa pera at Na sɛ mpo wɔyɛ ade koraa wɔ ne nipadua mu a ɛyɛ a wɔmpɛ kɔ. talagang Sika ɛne hɔ ntira. mga lugar Ɛna ɛtɔ da nso wɔ ayaresabea nso yɛ na nakakita sa baabi a wɔn wɔ ne mu twe. meron pong Ne mga sɛ nte, maaari sɛ wɔn mo nya akwanya no a, nilang nararamdaman ay laking pagpapasalamat po sa Panginoon dahil ito po ay isa sa mga bagay na talaga namang lagi po nilang inaasam. Ito pong mga yɛn mo ne nawa no mo baako. ang atin namang pinuntahan upang maghatid ng tulong medikal Ɛfiri sɛ, ng kailangan. yɛakɔyɛ nneɛma a wɔsekio yɛ anka nkyɛn. Sɛ kɔ akɔboa wɔn, ɛfiri sɛ MCGI Dwene Nnipa ho. Hipuin mo, Panginoon, ang puso kong nagdaramdam. Ikaw, Ama, ang may alam kung ako may nasasaktan sa gitna ng mga luha at hirap ng kalooban. Pag-asa ko at tiwala, ika'y Diyos na mapagmahal. Siyempre po, sobra-sobra pong papasalamat, lalo na po sa Diyos, kasi po kahit mahirap, dumating po kayo dito. Ɛda wɔ Nyankopɔn ase bebree. Para po maghatid ng Na sɛ ɛpo no mu ade ne kora no a, medical mission, para po mabigyan ng gamot ang may mga sakit. Siyempre po, natulungan na ɛma me nanaa no nakakaiyak nga po, kaya ɛmmoa. kasi po hindi Na so hwɛ ɛmmoa Church of God asafo ne ba bɛyɛ maiwasan yung nnipa a wɔha yi no yɛnigyeɛ ne amawadeɛ. saya na nararamdaman. Ɛka akoma, Pasalamat lang po na may ɛfiri sɛ na ating biyaya, ang pong ating pong panulong. May check up lang po. yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ nhyira te sɛ aba no ma bebree no ana ɔmba bɛsese hwɛeɛ. Tamo pinagkaloob na nga po. Ɔma abrɛ yɛn amo Talagang nagpaisip po ako karing kinakapatag tamo. Para misaw tamo. Atin pong kaloob na kinggino makaisip po kay kapateran na ikami po nung atin pong manyaw po kay kami na wɔn afisitio yankas. Andiyan pong masakitin pusto, ang pong masakitin lugar, kayo po miras kayo po kini. Na so no nyinaa akyi yɛwɔ nkurase baabi a ɛwɔ no mu twe ɛmma kurom baabi a na so no nyinaa akyi mu aba abɛsom yɛn. Magagawa mo lang yon to give up something na valuable sa iyo. So aba mo betumi abu a ade ɛsombo no ma waba mo mu sa wa biribi ɛsombo ma wo pa Kesa doon sa mahalagang i-give up mo.
onton twene po sɛ wode ɛnama foforɔ kɔ bɛbɔ afadeɛ kora wobɛyɛ yɛn ne yɛfrɛ ne sɛ ɔdɔ kami pong pangabiyaya na kini po kimbundok minsan po mamusukero po kempat sa adwuma yɛyɛ wɔ ha ne yɛ kwadunko mu na ɛyɛ yɛkotwitwa edua mo nso ma nkorɔfoɔ ɛno ne yɛdwuma yɛyɛ yɛde kɔ magloro ɛwɔ m sɛ kwan ne so waredeɛ na sɛ hɔ ne yɛde korɔ wasutɔbere mu no ɛno ma mu ɛde ne wɔ hɔ Maruglo para po may pagkain sa araw-araw. Kaya lang po pag kulang po yun, hindi ka pa po makabili ng pagkain mo. Sɛ bɛbɛtumi ama yɛ ma aduane adida biara. Na sɛ tɔ da wontumi mpo ntɔ nnuane. Katɔ da sɛ wonkuta sika 100 cedis a dɔkotani kura ɔmmua wo mpo. That's what I want to bobo siya. Munya hwee. Para magkapera para po may gagamitin ka sa ospital. Kung wala ka tanim na gabi, hindi ka po pauutangin. Kaya po nanalangin na lang po sa wana yakodi pama waso ya nua baayere ama won mu a omo mmo ya besia nti yada wo Yankopon wase sɛ asɔrefo bia ba yɛ ne mmoa. Yada wo Yankopon wase sɛ mababa yɛ ne mmoa. Kasi po, kapag sinopen nyo po rin katutubo po, maragol po bagay po itang Amo amade buwa ehiafo wa hai no. Anka mafra wa yade. Atoda kra na woni sika od betonu. Ano mo ka kwasire nuro. Biwa woni sika od betonu na da wo Yankopon asese bidibi sei aba. Adakotafo ati sei aba beboa enipa wadi hia te sei Rantina we Yankopon re infrien na wonim se ne yeseboa wana ewo akirichiri Ente mempa ye bone se dane de ide benye nipa wate se ye na woboa Gagamitin tayo ng Diyos bilang isang katawan sa pamamagitan ng Wo Yankopon de yebedi dwuma se ne pedua baako sa pamamagitan ng katawan na yebenam ne pedua no so asafo no se oman baako ano ti ade ya nsa ne ye nan emu biara wo na dwuma adie da so de bedi dwuma sasakdal ng mga banal sa gawaing paglilingkod sa Homa awotefo nkoso sada be ne Kristo ne pedua ne betumi anya nkoso Kaya meda wo Yankopon wase
Itamo po yung masakit po nung alake puro pera. Ala na kem po alin ke po mi. Ehia sika. After we need sika. Ntimi nkɔdɔ kuta ne nkyɛn. Nti meda Onyankopɔn ase. Sɛ Onyankopɔn amfa nipa te sɛ na ni dwuma. Brebisa ɛni hɔ. Nti yɛso yɛda Onyankopɔn ase. Sɛ bɛda Onyankopɔn Pasalamat kingin. Na po pala kalupa rin. Enti yɛda Onyankopɔn ase bebree. Ebinom nte sɛ nokora safo aboa no. Sɛ yɛfiri sɔre ahodoɔ mu. Ɔmo nkyerɛ yɛn sɛ yɛwɔ asɔre bi a ɛte sei. Nti yɛda Onyankopɔn ase. Ɛsɛ ɔka yɛn ho wɔ asafo yi mu. Asedanka Onyankopɔn. Sarili mo ay ginagamit mo dun sa kaloob na ipinagkaloob sa. Kasi adom a ɔtwɛde yɛ wɔ Onyankopɔn de ama yɛn yɛdidi dwuma a yɛn yɛ ɔdɔ anya atwom inimu. Minsan pa po ang ating pag-aanyaya sa atin pong nalalapit na opening ng mass indoctrination. Kami po sa MCGI ay nag-aanyaya sa inyo sa September 5. Yɛtɔre sa from abasubo nkyerɛkyerɛ ase. Alas 7 ng gabi. At sana po ay mapagbigyan ninyo kami na mapakinggan ninyo ang aral at doktrina ng ating Panginoong Jesucristo na sinasabi ng Bible. Anidasoɔ ne sɛ At ang ating pong MCGI Cares Live ay mapapanood pa rin po ninyo. mabɛnya kwama yɛbɛtie Awurade Mmara Nsɛm afiri twerɛsɛm kronkron na MCGI Dwene Nnipa. Sasaimpapawi din dito sa UNTV at sa iba't ibang mga social media platforms po na ating. Na dwumadie bɛkɔ so ɛwɔ UNTV so. Paki-like, share, and subscribe nyo na. Ɛwɔ yɛn nkɔmmɔdidi ahodoɔ so. Mama yɛn like na yɛn subscribe MCGI. Nkɔmmɔdidi afidie a ɛbɛkɔ so anaasɛ bɛdi yɛhin. Pananampalataya sa ating pong mga platforms na ginagamit at iba't ibang mga channels. Ɛbɛkasa afa gyidie mu nsɛm. Ɛne nneɛma ahodoɔ so wɔ MCGI channels. Clinic, maaari po kayo makakonsulta, libre lamang naman po yan. Kung meron po kayong mga problema naman sa kalusugan, maaari po ninyo matawagan at meron po kayong makakausap na mga doktor, maaari po mahingan. Yɛbɛtumi adi dwuma yi wɔ afrɛ dɔkotafoɔ. Basta pag-inom ng gamot kung hindi magkaroon tayo ng gabay ng mga doktor. Salamat. Sɛdeɛ bɛyɛ nkɔ yɛn no nom yɛn ankasa yɛn nnuro. Sa iba't ibang panig ng daigdig at ang ilan po na nakasama. Ɛdeɛ no bɛfiri mmea ahodoɔ yɛda mo ase. Chapter na nasa
ating pong virtual audience at yung mga sumama sa Ano Africa lo kan siya din. tuloy na umabot sa ating mga kapwa-tao. Sa tulong po at awa ng Ano wala ko abon tino sa bebe to ka ko bua yung nnipa. na magsisikap na kung ano man ang amin pong maaaring magawa para sa ating mga kapwa ay kami po ay MCGI about the home of the say Wobɛtumi aso yung nnipa wasompam. Kaya klara na yabuye yɛnam no. Sana po mapagdamutan ninyo kung ano man ang aming munting makakayanan. Ewo yɛn siya dan wo wiase afa na nyina. Yun, kung kami po ay mayroong munting magagawa sa tulong at sa awa ng Panginoon, kami naman po Anidasoɔ ne sɛ Wobɛtumi aboa mfa wɔn wɔ mana ifiri so. at mananatili po na sa Diyos ang lahat Wobɛtumi aboa yung nnipa. magpakailanman. Animonyam ne ayɛyie nka wo Nyankopɔn daadaa. Arianom bio Ngayong gabi at iiwan namin sa inyo ang isang awiting nagsasabi na yɛdɔmɔsɛ a wɔbɛka yɛn ho na anwummere ng ating buong puso ang pagtitiwala anaasɛ ne da yi. ng Diyos. Mangyari ang kanyang Ansa ne yɛbɛpɔn no, narito po ang bɛdi kan ato dwom baako kyerɛ yɛ sɛ yɛmfa yɛn werɛ nhyɛ wɔ Nyankopɔn na ne pɛ bɛyɛ ho. Violeta Bayawa. Magandang gabi po. Ɛti yɛda soɔ ne sɛ makoma mu su. Ang panalangin, ang pinaka-line of communication natin sa Diyos para Na mpaebɔ ɛyɛ wɔ kwan yɛfa so ɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ. Ipuin mo, Panginoon, ang puso kong nagdaramdam. Ikaw, Ama, ang may alam kung ako may nasasaktan sa gitna ng mga luha at hirap ng kalooban. Pag-asa ko at tiwala, ikaw, Diyos na mapagmahal. Alaala sa tuwinang alam mo'y di ko alam. Ang isip mo ay mas higit kaysa aking kaisipan. Ang nakikita mo'y di ko nababanaagan. At ikaw ang may hawak ng buhay.
Tayo po'y sama-samang manalangin. Ama namin na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, pinasasalamatan ka namin ng tao sa puso. Awurade Yesu Kristo din. Agya, yɛfiri akoma nyinaa mu yɛda wo ase. Wɔ nnipa, wɔyɛ adaa ne da nyinaa. Oma yɛnya ho atenka wɔ yɛn abrabɔ mu. Oma yɛnya asomdwie. Kaming pag-asang abra ahohiahia wɔtaa bebree no a atwa mu wɔ asetena yi mu no. Ɛnya anigye atenka bi wɔ yɛn mu. Wɔn nsɛm kyekyere yɛn werɛ. Na da koro bi sakit na aming nararamdaman. Ahokyere na wɔtaa nyinaa tuwo betwa. Asraw se buhay na nasa iyong kaharian. At sana ayan ako ma na yan adwene na yɛtumi adwene nneɛma a ɛwɔ w'ahenni mu ho. Asraw sɛ buhay na daa ne da na yɛnya wo ho suo na yɛnyɛ sie ɛma wo mmara nsɛm kronkron. Asraw sɛ hwɛ mu biara a ɔba w'anim. Wona wonim yɛ n'akoma mu. Ebia na yɛntumi nkyerɛ ade nyinaa mu nwie na so yɛwɔ gyidie sɛ ɛyɛ wo na wonim ne ɛdi mu ma yɛn. Nanonood sa programang ito. Asraw tenatena yɛn yɔnko nnipa ne yɛn nuanom a wotie wɔn nsɛm. Wɔn a wotie dwumadie. Asraw sɛ ma wɔn nya tema ne adom ɛwɔ w'anim. Yɛsraw sɛ ma yɛnya wo dɔ ho atenka. Yɛsraw sɛ hwɛ yɛn nuanom a Kaliitan, wɔdwene maipaglingkod adwene koro ama w'asafo yi. Yɛsraw sɛ boa yɛn. Ɛwɔ sɛ yɛyɛ ahiafo. Yɛsɛ matumi mfa yɛn nkwa ne ahoɔden nsom wo. aming tagapagligtas na si Kristo. Wona animuonyam ne a yɛyie yɛwo de ada. Kristo Yesu din mu. Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Diyos amang nasa mga langit. Mamaye gina yan isang kenshura ne oda efiri na gya wɔ soro nkyɛn. Adom nkwagyeɛ ne ayarehyɛ efiri ne Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron mu daa nkabɔ mu. Ɛne yɛn akoma mu hene sisia ne daa ne da nyinaa. Amen.
bayang pinagpala ng isang